Adi ajiri nyamya ya yi misani di anu nyamna. Maja wasura. Wasida. Anu se mawana takana. Anu yakaya suwan malama takana lo. Adi awurade ayi mi danasio. Nato jumu dada ma ya woya. Adi ajiri nyamya ya yansani di ani wanyamna. Ya jawasira. Nyamanyalo be Yesu atawa mala. Bubukama twana mawona watanole. Akakama twana Yesu ana watanole. Tafemele kafi Yesu kwa mwa mala. Abata Yesu matodo kwenye sabonole. Dala Yesu nyapoma katamicho miana kwa sabonole. Ala beji mabuele. Ala beji mabuele. Awenya katula. Abata Yesu wenya kwa lale. Joseph Mawu anuyakana wana mama takana. Joseph Mawu anuyakana wana mama takana. Yesu nyalalote Enkeni se no me daboshi. No me daboshi. Atana no mole idaboshi. Asante ni so se. Adi awurade amami danasia. Adi ajiri nyamya ya yansani di ani wanyamna. Ya jo nyamya. Idawasida. Miwura idawasida. Adi awaye idia midawase. Ajo nyame. Idawase. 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 Ochiya mikana. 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 Idawase. Wama mangwa. Idawase. Wama yangwa. Idawase. Wama mangwa. Idawase. Wama mangwa. Idawase. Ochiya mikana. Idawase. Ochiya mikana. Idawase. Ochiya mikana. Idawase. Ochiya mikana. Idawase. Yadana siasa. Idawase. Yadana siasa. Idawase. Yadana siasa. Idawase. Yadana siasa. Idawase. I'm
That's why I know my one am they went to me na ye di ajuma ya wa ni ya boafu
amani amwa wayemwe tuwa kwanshi amwa wayemwe inmu yani atuna chuniye yaini no Jesus ye ofena manifra wakra mayra Sita bi amiri mama urade yagini ni urade atu amani amu awayemu asani amani amu urade yiyemu inimu ya ni atu na twini yagini yimanuari yefana manikura
Jerusalem ana wabano. Yes. Who ha nasa uji tumi se. Wonso so waba Jerusalem habia. Ba usam kase pa. Ba se awrade ani monyam. Yes, yes. Maya mana ye fe. Ye de bre na eye adwuma. Ye de bre na eye adwuma. Ene ye ordination. Ti de beto bi a eko ordination book num. Sabre yi. Pamcho mo amoba baje ahwefo no. Table ewo akira ha. Mo besane undertaking makoma ko a so panin mpani atwere nsem ya do nse hyase
ebedi adanse ase ampa wo kono gidi amamere gidi ahyede no wo kwa kwedi so pepepe Samuel Nyamitia Michael Nyamitia Ademesende mesana jino miniano Sami kai baby me free eti mi apa na rade wa ye mi say anu nya mi ti asie oh Thomas ya mi ti asie no create na mi ti asie apa adeni se fa dia ba se na yimi mi ni ano What you to need the I didn't know I don't What
Mama
Amen. Yempa ba omano eye Israel jom wo ha aduasa miensa. Psalm 133. Emfroso jom David die pacho tete akura pen Bible dada pa no ene kura me. Israel jom oha aduasa miensa. Hwe oya eye ane efa eye sa anuanum bom etna paako atesa empampamu ngopa ensangu bodusemu Aaron bodusemu esan fa ne ntade emu ano so atesa Hermon bosua ensangu Sion emeposo na eho na Yehua ahye nhira ane nkwa adikosi da amen amen. Adi ami bro
nyame ade hye kronkron mama ye nyina mom ne nyame ase se oye na doye wo hoda amen Abraham nyame ye na doye wo hoda amen Jacob nyankopon ye na doye wo hoda amen ye na urade Yesu nyame ti asefo ba ye da wase anese na fata asene se wo ne ye di ni yie afi enipani nhyiamu wako atitrani ene na difo nyina ene tu yehu anim sa wankasa bokwan eto nko anim ne fa ye bedu asubiem Wona mo hu kronkron wa ho odin so aboye ho ban ye hu bone ya nte bone kase abone bi ampie yemu ampa enhyemu ya ahyase ekosi na wieye no wona mo hu kronkron so adi aboye ama enne apam dai abeton asomdwem se ye hyiemu udin na yankai ade fefe ne ade nwanwaso a wayama yen ni anawo so ase ansania ya sefofra ni ayoboni tiafo Abraham nyame ayeyi kan da amen umobro hu no adoye ntinya yetene so ena wo ye we nyina ma yen de nka yeyoboni ye de aboni fo samati etua nka yen sam fatase ye de anobo wapamdin nanso obaboni ye wo no wara asomafo wura fireboni chen da amen na febre waso sitie yen ye hyiemu din mu so hu nkronkron ni emu ane ye honam ni moja nso ntimi nya adwuma no enti yesra wo soro ahoden tumi a wo de ma tete dikanfo ni etumi di gina ye wadwuma gidin eto ho se na netie dan bi ma nko a ni etumi nya bi ahoden na brane so na wo yiwa no nyama di aye nyankwa tumi enu ra hira yen da amen asomafo wo ra hira yen da amen ye di ehyiamu enye den na yarefo yemu asomafo wo ra wona mutumi so sayade a endi akosan wo sa no atunimpo enti wo yare dom bia etete wonko a no mawa no to free ye nipaduam amen ni etumi nya wadwuma na hoden so asenso yare fo nya wadwuma no dumienu ra ye ne saame ye da amen asomafo wura ene dei dwumadie nyina hyew nsem omobro hu no adoye nti asafpani a ye do omba wanim asomfo ayedo omba wanim ahwefo ayedo omba wanim no na mutumi no anu onyam hira wo sane wo yehu anyankopon opete na obia kɔ ne mpata so a ontumi nya adwuma na hoden so dumienu ra ye ne saame ye da amen ene dwumadie hyewnsam wakɔ atitrani a wo begina ne naso atu oman funo obia na anu amanya sempanka amen oman nsa so ankunim kriyemra tumi boni bia anyini a betu akwa ne so sabone de yedu boja apachew osori abre na aseme da amen asoma fowura dudu bi ni yenum a ye ketua wasoboa wo nimfu a wonim ade nyina onko a ene wo mawa yesi yentirati wonim de yesusu wonim de yedwen yen kan kyerɛw no ayo opɛ utumi nti opɛnya ho me da amen
Yeah.
tiebe. One continue, Bibio, Adina sutum for a dream raya, ye penny Thomas. Adinyamia semino Ebrayen. Yes, was a few who are we are done for no bruhu for Quano. Wow, yet dinshim for Jano said, Beshawa Koa Din. Send your share Paul Din. Na home da bi du ye ewo asuo no ho ho no o kan sam nsankyerene na wanwade pie mu na wabawa Lydia esakra nadwen no saa ne ne de ye to nsafre wasafe hu a se be hye wako adin na dodo aya aba ye nti nanim asem na omunye na omuya omudi abebua no kwagidi asore no se ne Lydia gi ye no de asuafo nyina ka ofie na okoye oma adoye no be ye bi sa mayen na nyumadie nyina kwawie ya ye mfa wase dani ebeto aso hye udina ya ahote na nunyam utumi ade nyina ye udin Jesus no emehye wako ade maye da. Amen. I would like to take this opportunity to introduce our senior apostle to you because you will be one of my city same. Na obo sukra na wachini na wahunu sofpeni na emom eyeba na so na wahunu no na wone na nkasa kra nhia mpuni mpuse ida nti nenda yi sofpeni a wada no kware gidi asori nyina no ewiase amana nyina one na wadi enyankopon asamabre enyo bibia se yade nyina yendofo yendeshie papa Yay offer. Oh yes. Osafu penny. Thumbs. Edu bempa. Mira. And the then one bottom pim. Abanti was why. Oma ayaswa. Tiwo. That's it. From Christo Yokumai Ma no quarry Gidia Saf. Ah, my femo. Now, me domo woma kumem. Yes, Jim. And they are dear Shiamu. Me Pamo Chow said, Baby Biara will be our own tia mene na engred mu. The man you could draw home. Amen. Amen. Min samun chia aye asumdio. Amen. Sani ene jumediya no edo sunti yewi twitwa ensem tiawa. Romanfo eti edumiyenu chemo edikai kusi dumiyenu. Paul nguma ochokoma Roman for eti dumienu anjiche modi kan enti enuanom midyango onyankopon mo bro ho so mitumofo sa momfa mu nipadua ensi ho sa aforia eti asia eya kronkron. Hallelujah. Amen. Mesre obi biara se omfa ni nipadua ensi ho se aforia ai tiase na ye kronkron enano Habel edi nipadua si ho na onyankopon ka kye nsonko ba fore no ofili pem na komam de fata de sani enti ma wo kra no nipadua yesa. Hallelujah. Amen. Ento aso no ene munyame somo a adwene
ewomono na saudi hu nipadua si hɔ saa na kyerɛ sɛ unyansom no adwene wɔ mu wodwen sɛ deedi akyire wobɛnya nkwa enti ɛma wosɔn ho ɛyɛ nea onyame pɛ de deedi akyire no wasani kɔso na munya mo ho sɛ ewiase yi enti munya mo ho sɛ wiase o betetere mmea sɛ obi tumi pam n'ataadeɛ na wapae toɔ abɛsi di sirem ɛyɛ ma werɛhɔ na nka mepɛɛ ne sɛ mo nyinaa nokware gyidi asafo ma yi uniform kora yɛ material yɛde apam yɛ ataade ɛbɛyɛ baako mmarima no nyinaa ɛbɛyɛ gabari so ho na mmom ɛnkɔyɛ ntrotrɛ troka ne korɔ ne ba lace deɛ ɛmaa panin president of the women party away ɛmaa kuo panin ɛnɛ mema waso ate ma wo ma nyinaa so nte sɛ lace yɛtwam amen actual transfer into so committees no mama sonte entade a ya paapai ho no yɛtwam mo emayiwa no mo nso mo mama ntade no emfata wɔse ɛma nhyɛ ntadeɛ sɛ ɛmfani a ewu adeɛ ɛnkeka wɔn ho saa so ho ɛnyɛ sɛ mo bɛpa mo ntadeɛ ntientia yɛn mɛmɛ yɛn fa mo sire mu ne mu ɔna ntu nyɛ hwee nti mo nsakra mo adwen na yɛka wei no mo mpanifo maako a mo deda wɔn ano no si ebu bi saa ɛwɔ wo pesa wasafo mu a yɛne wo de very good sɛ wo na wama kwae ɛma saa adwumadie no kɔ so ebi saa ɛkɔ yi mintimi nkyini the whole Ghana ewie awurade ɔmama dwen sakrada amen na emom momfa adwene mu foforo yɛ ɛnsakra mo ho na momfa dwen foforo yɛ nsakra mo yes na masɔne a onyankopɔn paa ɛyɛ na deɛ onyame paa ɛyɛ no afei mo asɔhwɛ kɔso na ɛsɔ ani na ɛyɛ pɛ no ahwɛ na yɛ pɛ no ahwɛ kɔ na menam ɔdom a wɔde adom me no so meka me kyerɛ mu biara sɛ ɔnwe ntrane a ɛsɛ sɛ ɔdwene sɛ mo pempam ntade ntientia saa ɛne laces a bɛma mo ho agu hɔ saa na mo yɛ no saa na mo adwen no ayɛ adwen tra so mesrɛ mo mepa mo kyɛw mo nsakra mo adwen amen mepa mo kyɛw mo nkɔfam kakra mo mmerɛ mo ho ase hallelujah amen na mmom ɔnwe anida hɔ adwene sɛ w'ani da hɔ a wonkɔpam w'ataadeɛ nsaa mpae ho na bio saa w'ani da hɔ nti na wɔyɛ saa kɔ sɛnea onyankopɔn asusu gyidi akyekyɛ ama obiara no kɔ na sɛnea yɛwɔ ɔhonam akwa bebree nipadua korɔ no mu kɔ so na ɔhonam mu akwa no nyinaa ɛnni adwuma korɔ no sara na mo nso yɛne a yɛyɛ bebree no yɛ nipadua korɔ Kristo Yesu mu saa kɔe na yɛn nyinaa yɛyɛ yɛn ho akwa miako kɔ so nsia no na yɛwɔ ɔdom akyɛdeɛ a ɛsonso no yɛhyia yɛn
Ye kase obi enye ne dwuma kyedi adi a. Enka na ye mpon ne. Ampo. Obi a prepa. Emse ebre no. Na amabre papa. Edi fom pa bom ebre papa beba. Hode chance wo hopa. Koso. Sania odomo a ode adom ye no etie. Na odomo kyedi a onyame de adondom mo ne se de etie no. Koso. Sa ayankom sha. So ye komsheni a Ma emfata yidi ensusuye. ma ne mfata gidi nsusuye. Sa osomo a Mihunu ye na dua bi bobe bi ate afiri soro ba. Afa ye ba no amahu de fae. Ohonhom ne firi. Wa hu de fae se. Kan mani nsipi. Ni enti ase pi. Eyem se enka wo pese ba ya. Ni ye de ko chidire su mu. Uji ya obotom fua na wadi. Asem ato wo se jin. Wache on sakra mo adwen. Amen. Nyame adwuma efo. Wache di obehu no wahu. Enye se wo pe bibi na de aye oni padua yie. Ade ma oni padua aye nkoso. Obra nso a na nya wurade na ka kire wo. Awurade on sakra Yesu da. Amen. Jamia Yakuba Bachelabia. Jamia Megapa Kwampa Isuo. Kwani Dawaya Yago Bizaya. Awana wa Christ. Adianwa wana no ba. Asude wiye. Waya no cross do me se dame koyema. Hallelujah. Amen. Roman 40 dumienu anjichemu nson. Sa osomo a ma ontna osomo no mu. Se wosom nso a ye ba ye empofrim e ba se yenkoba pata obi mfa ho kra enso na binumo address wo uniform awie Ampo. ahye atare fufui ko wogu ho echina mu apapata no se de enuanom a wabonten no ebenya sheta ana se ba bi di omutira sha show anawia enka wo ko Sa ochirachirafo a ma ontna nchirachire ni mu. na se ye nchirehye nso a tranchirechire mu ase uye chiricheni ase uye difo ase uye komshedi ase uye oyansafo ase minhu se ne menka no nanso nyame amfa maye sa Sanity. tisuye no wacheche ne maako Sa. enti na ema asori we eyehu na ebinum wo nchen a omusuro se na omukura sa na eme omunya firi ya na eye ebinum adwen kura se yetietie ne abeka kire ye mbedimfo ro Dabi na ntisa so na ayame ya se asem bi beto ho po a na aye ebi atwen se yemfa ya adwen dan so nka jiri no ene ye hya ase no ene bre atwam no na ntisa ade ba adwen honhom no ne kata kire Sa na asem wei pani umahom paye ma ampa. na we die ase ye fa ho adwen ase ye bo hom paye emu die wo hen ene be ye nkure mo sempa koso Sa ofutufo a ma ontna na futuo ni mu. se we yo futu ni a tena wa futuo mu Sa. ko Sa ademuchafo a ma onyi ne yamonye. enura me kan adum che ho atem kre wo si yiwuyam enye hwehwe animu so se adum chefo wo ye mu pa ese
Moyasa. Obi a pese honhom kan. Obi a pese o ka Jesus. Ade mu chefo we ye mu. Enso edo ka odom no ho. Odom a chede no. Kese ba akono. Anka ye be hie ewo womo a edi kai aba. Abesom abeye. No manyem nhira. Na afoforo nso anya so adoye. Ko se ohwefo a ma omo ho modern enti unim se ye ba ye no ye wonchichemu ye wahwefo ye wasomfo ampa ye wasafo panifo ye wo suna pastors ene de keka ho a awurade a che ade bonsam shinenu hallelujah ko se mobrohumfo a ma onfa animutie enye hwe obunsu ye mobrohuni e ka no nkono na nkeda ni wasi ngina che oh so uko bukuru a minu about koko hwe dwumadi a wadi oh wane bo a ononko a ana ye ma were ho se oh enra finance ene wenum ekotam estimate bi bai enke ya bo ho ntoka kora ononko a na wo hwe venu a wo yes a structure edi egu ho ene se ne ho sitie ayi kurukra behwe Kristo o ma enti ase da amen kosoe ichichemo nkro no mumma nyaachom amfra odomu na wodo a onyame de amayen se ye mfa nsonsom ye ho ewo gidie mu mumma nyaachom afrem amfifi mu ni pepe mu chese ne kura mi hu se ne mi nsinka no oh awurade mfa bone nche amen ko munchi bone na mumata papa ho girifo munchiri bone ewo anya hu na mfam ye ne post ne kura ne ba ene de be ko ha bi hwe wo kuntabuo papa ene wo se odwen ko mumfa onuadom anodo mo hu yie modo e ho pa obi hu a we fi nani obi hu a no atwe na no wo koi wusi ha kwa wo sora kwa yes muni kan enidi mo hu ni na muni kan didi mo hu ni ko munya emode mo munya me pamo chew odum bi anyame de ama wo enyemu nya keka ho mane hyen ni obi ehu senia odum a Yesu ede ama wo na ni nyina keka bomu a na afei aye chiri farbai sa de echi awurade age ya to kosoy munya hunhumu shiw enti munya hunhumu shi nyamdwuma mo ye no mo akura ne mo nkuro ene mo bro no ene mo city samotimu no munna enedi na obi ehunu se de gidi etie koso monsom awurade no na mo mfansom awurade ko mumma mo nenye anidaso mu hwe esem mo ani di se edi akire no awurade beba mba patna na hallelujah enya saase so tibia ende nka hwe eya hohoaho kwa enso awurade ani na me gitum se me gidi se enokware gidi asafo efrepo ekosi atoye ewiase afa na nyina modem ho amma ede som apeda nkwa na awurade nso ba onyi mumu bia ntonkone amen amen ahohia mu montomo bo ase edu ba bia na hohia ba asomafo di kai to onsa yes
Munkra mpaabo mu ara. Amen. Amen. Ene asɛm a mede ma mo tiawa bibiarem humisa Yehowa ɔne ne kwankyerɛfoɔ Ampo na ɔbɛkyerɛ mo kwae na ɔbɛmo asomdue na afei mohu de Awurade pɛ woma yɛmfa honam ɛnyɛ nyame yɛ adwuma no ankyɛ ne Yesu ba yɛmu bi ankakyi hallelujah. Amen. Say, Mobama, I have for Naba.
Adianye nasu. Baba wajo tiara. Ogo mazati awadiabra. Onko kwashani ambadia. We have more years, more than judges, more military man, more than we have for the teachers, professional teaching as well. Apostle Michael, presentation. Third position. Third position. Okay. You will be third. And I'm saying second in the black at the edge. You're getting third position. Then we go. But here we go. Third position. Yeah, you know for third position. In fact, as in Gafana woman, very much. Okay. What was the last thing I followed? Thank you, so I'm going to say, where you are seeing to see you. Yami on my name, I want to for TV to Lawson TV and Lawson Radio. And I said, I'm a 56. Lawson TV, Lawson Radio. What do we tell you? Let's look at push TV. Push TV.
The name has changed from deacon to pastor. The name has changed from deacon to pastor. The honor to so. The honor to so. We believe so for all. If you are a pastor as a minister, he can baptize some of us. Pastor Jacob, where's his son? Asọ́fọ́ ọmọ èyí náà mú nù mọ́ òbí yes apọ́sọ̀ máa yẹ fún pọ́pẹ́ bí ti yàrá. Wow, that is professor for you. If the man or man had said this time we get back to school. Okay. School is camp one. School is how many more papa papa sorry ya. How many more papa papa sorry you never want to. I said again. We know you may be answer. That's how all of you. How many more papa. Jama aya pia. Ọsọ fún video. Ọsọ fún video no no. Abranteɛ sɔfo. Opiti ɛdɛba. Ɔbɛwuli sɛ bisi pasa. Timothy Sematin. Yawa pɔn ɔmɔ sɔ 100 series. Yɛlɛ nsu apapa. Oji odi sanasi opiti ɛna no ɔmɛ. Sɔfo video. Jama. Tɛtima jama tu ɔfɛnsu bɛ nyɛ baako. Offensive menya bako. Kenda pop aso. Offensive menya bako. Offensive district no wa. Menya bako. Ewurade me da se ena me district person ni ha. Etimi na me ya take akro reche. Na me reche. Me reche ma sabani. Reche. Hey, bande gentleman. Hey, give me your minister. You will need to hear power. We are there. I can't open a Canadian Santa. Santa, about us from Musua. Oh, you are here. You are here. Second position, no. And it's the premier. Hey, and that's something to the premier. Hey, and then also give you and Ashanti West. Okay. Ashanti West. And Greater Accra.
clear pastor. Greater cry. Yes. I'm going to let you know. Why are there? Why are there? Take position. I'm going to leave. And ABC be a line there. I'm going to leave. ABC be a line and there. Come on. Louis Diaz, my opponent, keep at you. Yes. Something, Mason, come here.
Ewa. Now who will you also? Capital. Olens a baby home. A capital. Olens a baby home. Afọmọla. Kẹ̀kẹ́. Mo abẹ́rẹ́ orí ẹ̀ ìmọ̀ náà fẹ́sẹ̀. Fọ́fún wọn ló ń capital. Na wọ́n sì ní ìdílé kásì yẹ jẹ́ ìdí o. Yẹ jẹ́ ìdí yẹ dáadáa. Ẹ̀sìn ni yẹ yẹ jẹ́ ìdí ẹ̀jẹ̀ o. Ẹ̀jú soso sọ́kùnrin náà yẹ tó so yẹ bẹ̀rẹ̀ ní ti. Yẹ kó ní pẹ̀lú ní pẹ́ ló yẹ bẹ̀rẹ̀ bíbí àná ti sẹ̀. Bíbí abala ní ẹ̀sọ́ bíbí àná ti sẹ̀. Ọ̀sọ̀ asọ̀nkúmọ̀ soso second position ló. Ẹni sọ nípa mìíràn. Ẹ̀yẹ asàmùtẹ̀tù ọ̀tẹ̀ nípa mìíràn. Kọ́ ẹ̀yẹ yẹ́ ni ẹ̀ ẹ̀nà ọ̀sọ̀nkú Gideon. Opoku Antropron Ashanti West. Okay. Ashanti West. Antropron. Antropron Ponia. Amansa Ponia. Singapore. Abatisu Ponia. Abatisu Ponia. Ashanti Ponia. God Club. Abatisu Peter Benson. God Club. Regional pastor of Florida. Can you do so? Antropron. They only know. In the second position, also for John. Out of Tetebu, Betania. Luis Diaz, my opponent, keep at you. Something, Mason, come here. What's up,
guys are ready. Aska. Azuka. Azuka for the mama for ya. Obi e ko se mo mo for dia ba e to for lu ma. Eh. E ko ko. Eh. Azuka for ya. Asa. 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 Tell my dog. Asa. Tell my dog. What's the name? What's the name? Eh, I think so. Back to the shop. Back to the shop. Asa. Back to the shop. Enkwagye mbutan Yesu ahene muhene yɛda wasase wɔ nyama kamfo kɛseɛ ade kɛseɛ a wayɛ ma yɛn efi kwɛseɛ da enuanom di nkan ne mpanyin di kan ɛsrɛ wo na ɔtwini wo de nko adi akɔneaba anɔpa wie na nwummerɛ dwumadie nyinaa mu no ɔbɛfa dwumadie nyinaa de awie asomdwie mu yɛda wase yɛhyɛ anuonyam yɛkamfo kɛseɛ biribi bi obi ahwere yɛhyɛ nanam ɔkra bi efi kwɛseɛ da bɛsi ɛnnɛ owura nsraban mu ɔhaw bi ada no so mato ntwa afi fanoko agide asafotwa somdwe mu odin mu na hon konkon nsane baabi bia ebo odin baabi agidi wo no ma hon konkon nsane wona yewa dwuma sene fata ne entenka ne gye na somdwe so David ba kai wakoa ene na mpanifo na adwuma efue ne fa onsie dodo abae no fa obi ekodu na tenae nhyebon na pambon bia bonsom hye no mare mpare ena pam da yi ma enhyira wo home da yi enka dodo abae nyina na fa ekodu asomdwe mu onsam na enhyira nka utumi no ahode ma nya no bobro hunti be hyira yen ne ene braka nyina amen awurade mpaebɔ de hunti ohini mra de openya wasase so sene yawoso ainda aduane na fanya kafi telefon di aka fayin konsori yefi bonim na wona ahini ne ahote ne anbonyam e wote ada amen ɔdɔm ne asomdwe a efi yɛn awurade Yesu Kristo nsɛm ɔn kronkron boafoɔ no wɔn hyira yɛn akra bae nyinaa saa no yɛgya ma no ne asafo horoho nyinaa hyɛ wo nsa ɛmɛdɛm ɛne nkekan nka wɔn ho obiara ɔbae no fa ne koduru na tran ya asomdwe mu yehu a wokyɛ wo ni wadom ti mo asomdwe megu yɛn so daa amen